ɔwɔ soro ɛna professor ni bisa abaya ni sɛ wɔn ani wɔ hu no ɔsɛ mi hu wɔn nsa tumi hyɛ ne mu ɔsɛ mi hu ɛna ɔsɛ nyankopɔn a wɔn ani wɔ ehu no na wɔn nsa tumi hyɛ ne mu no ɛyɛ adeɛ bi a wɔn ani hu na wɔn nsa na wɔn tumi hyɛ mu no saa adeɛ no ani hɔ hallelujah amen abaya ni gya ɔdi akɔ adi kɔ ni gya ɔdi yi na ɔhwɛ professor saa na ɔbisa professor ni sɛ ɔwɔ adwene ɔno akɔra nso bisa professor ɔwɔ adwene ana ɔsɛ mi wa ɛna ɔsɛ ɛsɛ mi wa adwene ɛna ɔsɛ na wa adwene no w'ani wa ehu wa adwene no ɔsɛ dɛbi na wɔn nsa etumi sɔ wa adwene nim nso mu da ɛna ewu ni adwene hallelujah ɛna abaya ni kata ɛna ewu ni adwene because wa adwene no wɔn nsa ntumi nso mu ɛna w'ani wa nso ehu no eti sɛ wɔsi nyankopɔn mi ehu no mi ntumi nso ne mu eti sɛ oni hɔ bi a nso adwene no nso adwene nso nso ehu ɛna wɔn ntumi nso nso ni adwene eti wɔn ni adwene eti bɛ bɛ ka jɛm sɛ wɔwɔ adwene abusua mɛsɛ mɛma obi nkɔ sukuu mɛka nkyɛn mo sɛ there is no God there is a God yes onyankopɔn wɔ wiase onyankopɔn wɔ hɔ na onyankopɔn bɛ kɔ so wɔ hɔ wɔsi wiase wɔ ewie yɛ that's right tiɛ bi o yɛti paa wɔsi yi na bɛ wiase wɔ yi nso yɛ nwanwa o ayɛ bi abira wo da wo maame yɛ mo no na wo nim sɛ bibi bibi ɔmo aba asase ti bi so ana ɛbi na mi nim ɛbi nim sɛ wɔn ayɛ mi dia wo nim sɛ wo maame yɛ mo ana wɔn ana mi dia ɔnte da wo di bosom nkɔ kami nipa bi na nkɔpɔ do bɛ bi asase ko so saa na ahanso a bɛ bi ahanya wo dia ahanya wa gye sɛ ahanya wo dia nkɔ baabi adi wo bɛ kɔ baabi foforɔ wɔ hɔ a yɛ bɛ san fi asase wɔ nso so ayɛ aberanteɛ gye tum sɛ onyankopɔn wɔ hɔ yɛgye tum na wo de awurade nante yi yɛgye tum tɛmɛ so amen amen na dabi ayɛ ameka dabi ayɛ ala mene bibi fɔ problem bibi fɔ so obi yɛ bibi ni obroni sɛ ɔnye nyankopɔn ni a nso bibi ni mene ni problem bia ba bibi ni deɛ ɔkasa wɔnye nyankopɔn ni a ne to ase Donald Trump new president elect America ɔsɔ nam no kɔsɛ nadamfo bi ɛna nadamfo bi kata sɛ Donald for now you are the famous person in the world Donald Trump ɔsɔ nadamfo bi kata sɛ for now Donald Trump you are the famous person in the world sɛ de wiase no obi a nipa nyinaa wona woyɛ nipa titi obi a obi ato nka and Donald Trump say ɔka kyerɛ nadamfo sɛ I'm not the famous person in the world but Jesus Christ is the famous person in the world hallelujah amen hallelujah amen Donald Trump say Jesus Christ is the famous person in the world ɛtɔ wɔn ti bɔdɔ wɔn sɛ wɔn ti wɔn nyɛ Yesu Kristo ni a obi a fɔ ɔbɛ sɛ ɔbɛ tɛ ɛsɛ wɔn asɛ mu a wɔn ti kan na wɔn sɛ wɔn nyɛ Yesu Kristo ni a ɔbɛ sɛ wɔn ti ɛsɛ wɔn asɛ mu a hallelujah amen ayumɛ bɛ mɔ bɛ yada o mɔ na ada mo onyankopɔn wɔ hɔ ɛkwan a ɔfa so tɔ nsuo ɛkwan a ɔfa so bɔ nwia sisi onyankopɔn wɔ ɔbɛ si hallelujah amen sɛ ɔbɛ si sɛ nsuo bi wɔ Ghana ha ɔsɛ wɔtum yɛ ɔyiri mɛ ɔbɛ bɛ da bɛ yiri sɛ Ghana mɛ wɔ yɛ tum no sɛ nsuo bi wɔ tum yɛ wɔ Ghana ha sɛ Ghana so wɔ tum yi sɛ nkɔɔba so wɔ tum yi sɛ Ghana so wɔ tum yi wɔn bɛ nsuo akɛse akɛse.
ansana awurade aba ansana ɔmo de na basa abɛtɔ so ɛnyɛ saa na sɛ wuwu ɛtama wɔn mu a wɔka ne ntumi nya nkwa hallelujah wɔbɛto abosonsomfoɔ obi a wɔfɔ mbɔfɔ sɛ ɔyɛ nsuo sɛ yɛ sukuhayade bi sumae bi agyanɔre kɔ ɛpesa abosonsom awurade sɛ wɔmpɛ wɔta mmɛsɛ bi na sɛ mɛnyɛ abosonsom ɛnka me ho ka me awurade me ho hallelujah sɛ bosom bɛma wo sika o ɔbɛma wo deɛ bɛyɛ o ɔnyɛ the right person ɔno na wɔsɛ ma wodi yie deɛ ɔyɛ right person a wɔbɛtwa mu ɔdi yie yɛfa ne yesu kristo hallelujah sɛ wote kɔwɛm wote bɔdɔma saa na sɛ wosom bosom a ɛyɛ bɛyɛ sɛkyɛ wade gyaa bosom no so na bɛbɛsom awurade na awurade na bɛma ɔde wakoma pɛ wɔma yɛ sɛ wo ne wasɛfoɔ ne hallelujah yɛgyina ha yɛbrɛ nyinaa ɛyɛ aboso a yɛ nananom ne ɔmo tɔɔ aboso a yɛ nananom de ɔmo tɔɔ so ɛna ama nnɛ ɔmo di yɛnyɛ ama yɛbrɛ wɔka Lamentation chapter 5 verse 7 wɔdom mu wɔn ɛkɔm titɛmɔ nso a ɔsɛ na yɛgya nom ayɛ bɔne na ɔmo de hɔ na yɛyi na yɛsoa ɔmo no mu hɔ hallelujah hallelujah ɛno nti anwummerɛ yi yɛtɔɔ so na wɔhwɛ abosonsom mu na yɛ nkwagyeɛ ma wɔkra na wobɛfa Yesu Kristo adamfo a ɔbɛyɛ w'abrabɔ yi ɔbɛsesa wo hyɛbɛ ɔhaw bɛba amanneɛ bɛba yareɛ bɛba ahokyerɛ bɛba nanso Yesu Kristo tumi ade nyinaa yɛ nya ɔbɛbɛyi wo abɛsɛ wɔ yɛnya hallelujah wawɔ sɛ awaresɛefoɔ awaresɛefoɔ awareɛ woyɛ bɛrima woate sika wɔware ɔbaa woyɛ ɔbaa ɔbɛrima ate sika wɔyɛ ɔwadeɛ woasan ne bɛma foforɔ ɛda ɛwɔ wo kuro akyi woasan ne ɔbaa foforɔ ɛda ɛwɔ wo yere akyi ɛna bi mu so gyina nkyɛn ɛna wobɛware me ba no awoɔ mae enti awareɛ no magu no ɛna megye me nana kyɛ sɛ nsɛm sɛ akumaa bi nso akɔna awareɛ deɛ ayɛ yie enti ɔno nso bɛdu fie no ɔhwɛ sɛ deɛ ne baa ne ne yere deɛ ne nsi kɔ no a ɛwɔ sɛ ɔde bɛyɛ gu no awurade sɛ deɛ ɔde abɔ mu no ɛma onipa ntetem hwɛ yie na mfa wo so ama ɔbɛ awareɛ ɛnsɛe hallelujah ɛnɛ asɔfofoɔ no bi bɛtumi gu nkɔfoɔ awareɛ ɛna agyilefoɔ no bɛtumi gu ɔbɛ awareɛ awurade nkae hallelujah ɔsɔfoɔ bɛtumi hwɛ aberanteɛ bi a na wɔde na wokɔɔre abayawo n'ani ahwɛ anaasɛ yɛtumi bi sɛ abaya no bisa nti waayaske wɔma apa wo yɛ aware wɔgyi bi anaasɛ wasɛe awareɛ no ɛna ɔsɔfoɔ a ɔwɔ yere ɛtumi sɛ akɔfɔ obi yere ɔdɔfoɔ a ɔwɔ yere ɛtumi sɛ akɔfɔ obi yere Bible sɛ deɛ ɔfa obi yere nso ɔne ti ɛyɛ ne wansɛe obi awareɛ hallelujah yɛyɛ na mfa wo sɛ ɔma obi awareɛ ɛnwu woyɛ aberante a sɛ obi yere woyɛ ababaawa a sɛ obi kuro hwɛyɛ na wansɛe obi awareɛ hallelujah number 4 hwɛ me yɛkɔ ahohwisoɔ ahohwibra obi yɛ hɛdɔ mi na ɛnɛ ɔbɛdi mi na ɛnɛ abana sɛ bɛkorɛ
yɛnyɛ ama ɔmo wara ɔmo nyɛ ɔkɔfoɔ mɛma yɛ ɔmo ba wɔn bi nso a ɔmo sɛ yɛnyɛ ɔmo ɔmo so wara ɔmo nyɛ ɔkɔfoɔ mɛma awa hallelujah amen hallelujah amen na mpatso woyɛ bɛma na yɛnyɛ ɔmo so ɔmo nyɛ ɔkɔ bɛma to yansa bɛ unity yansa bɛ unity ɔba abɛsia yɛnyɛ ɔmo ba ɔmo nyɛ ɔkɔ baa na sɛ ɔmo ame kɔware ɔba a akawo ba wiase dabi ɔba la yɛ ɔmo akawo ba wiase kabɛnaba yɛfɛ ɔkɔdwo pɔku wɔde wɔyɛ ɔba akɔtɛ wo maame ne ɔpapa ɔno sɛ fɛ ɔkɔ abo atakora wɔyɛ no nso de ɔde kɔ abo atakora na nkasa sɛ mɛ kɔ ɔba ma aware wɔ n'ɔkɔ bɛɛma hana yɛ saa no na Ghana ɛmɛsɛ bedwafoɔ ɛde bɛɛ akɔma na akɔfo ado san Ghana ha saa mmerɛ wɔ yi yɛnyɛ ntom ba wɔntumi ansa yɛ tɛ wo saa ma na wode pɔtɔɔ wɔntumi ansa ayɛ ka ɔma apɛle mahama ɔsɛ ɔba wɔsɛ wɔte pɛ opposition wɔsɛ wodeɛ ɔbaayɛ wɔne yɛ saa bɛɛ ne deɛ wɔde baayɛ dane yɛ hoyɛ mahama wɔɔka ne ho sɛ na wɔba sabɔfo nsɛ sɛ wofa mmerɛ me na memfa ho fefere afei na ɔkyerɛkyerɛ mu afei na ɔkyerɛkyerɛ mu ɔsisi wankyerɛ mu ɔsɛsɛ mo nkwa o ɔsɛsɛ mo nkwa ade nti ɔmo ntumi nsae ɔmo ntumi nsae because of adwene bɔne saa adwenefoɔ no ɔmo kɔ ɔmo kyɛ nkɔde sika ampa ɔmo dede mu ɔmo dede because ɔmo dede mu ɔmo dede nti ɔmo ntumi nsae sɛ yɛsɛe o sɛ ɔmo ansɛe o ɔbɛɛma a wobɛfa wo yɔnko bɛɛma God will judge you Nyankopɔn bi bu atɛn ɔba a wobɛware wo yɔnko paa ɛyɛ akyiwadeɛ Onyankopɔn bi bu atɛn na sɛ ɔmampɛne mahama wɔntumi ansa ne saa bɛɛ wo yɛ a Onyankopɔn bi bu n'atɛn Nyankopɔn bi bu n'atɛn sɛ sɛ bɛɛ wɔ ɔtɔ opposition no ɔhyɛ wo de saa bɛɛ de ba a ɔbɛsae so this is the time mahama ɔsae bɛɛ amba na ɔtete sɛ Ghana ha yɛnsosɔ so a wɔntumi asɛ yɛbɛhu deɛ Nyankopɔn ɛno Nyankopɔn ba de bi daa number 6 ɛnifoɔ kɔnfoɔ mmerante yɛgya yɛyɛ mmerante o ɛne yɛayɛ team ɛne yɛnam ne yɛka wo Nyankopɔn wobɛyɛ mmerante bi nso wɔ Ghana ha ɔmo so kita ɛtuo sekan scissors tie ɔmo ebi kɔ jack ɔno bɛ tie yɛ ɛbɛ kɔ kɔ bɛ ta wɔafɛ jack aka ho na ɔmo jack aka ɔnom ni nipa koro o wɔnom tramɔ nipa koro o wɔatwe blue wɔsan hwea super glue baako bi abɛyɛ sɛ fɛ na ekiki kati sɔfo wɔte ebi ekiki so kyerɛ mu ekiki wɔsan na wode egu anim na ekiki ne ho mbra no sɛ wode gu anim a prime minister ɛnkasa obi akasa wa emfie no obi abisa ɔkɔ sɛ emfie wɔn nyina wɔ se kura bisa ɔkɔ sɛ emfie no sɛ ekiki bi a yɛaka ɛsɛ 10 years ɛsɛ 10 minutes no eti sɛ ɔyɛ polisi ni na ɔsɛ gu n'anim sɛ ekiki asɛm aba ɛna sɛ ɔyɛ sɛ ɔbɔ so wode ɔnkɔyɛ sɛ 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 ayɛ ho wobɛdi polisi bɛri a na polisi fo ada ne mu polisi fo a yɛde wɔgyina bɛri a wɔnkyɛ somɔgere ekiki mu gu anum nti ɔntumi mmisa sɛ baage no ɛdeɛ bɛn na ɛwom na bɔbɔ hɔyɛ wɔgyigye bɛ wɔ wia ɔbɛbɔ otu akɔ atwene ɔkyew sika na wowie so Ẹ̀wọ̀n ká yẹ. Amen. Òbí àwọn ọmọ yẹn wọ́n bí sika. Sábà àbọ̀lú sùn tí o bẹ́ẹ̀ dẹ́ pàdé fún mi sẹ́. Yes. Sọ́fù àwọn yà sá. Kì í fà wọ́n ká lọ́kọ́. Wọ́n fẹ́ kì í sẹ́wọ́n sọ. Fún àná àdá sọ.
Ghana for the phone. And I'm not gonna drop.
me to so na besi ya da o kana sa na ka mu bi na na ka ya so ya ka ya mu ase sa na ya te na fa de sa na ka mu bi te e da mai ni atum ko no ni atum e so no ni atum awo heba ni atum sumo to ni atum ba tai ni atum sa ba ba so ni atum ya so ni atum na sai na so afai wa dore mo Yesu Kristo kare ya watemo ho Yesu Kristo te ho ni obebe Yesu Kristo baba awari Yesu Kristo dum hallelujah hallelujah it is a reminder so we show was at the blame yes na so we think I go pass him ni na so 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 bai na we don't know for that one na so we should be tell about it yes awade be tell obu bem awade be see obu bem awade be doro the straight awade be bem yes awade be bem na so we tell about Jesus power na we can go pass power hallelujah we so we tell about them na we can go pass the dance here empini akoma you yan kade snakechi na kase yes you yan kade na say you yan kade na yeka ya